Me that's a boss. And now my opportunity ya kind. Asem ya wabu boss one pay ya kind say. E wake up call the ma NPP amanyoko. Because some trans and na me busa later part and say boss until you say NPP for side on sense you people say Ashanti region e on strong. Me busa sa asem run. E ade ba ko a hadwen and it's like aban no say wo ye nnuma wo ye akwan ahodo de. Nanso still ano amanfo complain. Adentia. E de ade a enkyerkyeremu no na enkoyie. And as engagement also be engaging for na was be a certain community and as be a certain constituency no engagement no na be enko yie and as saying typical example first interview odi kan ye Ahafo no southwest no na no me mind dwumadie no my ba ko ba ha say wo pe MP wo ho me oforisuo na Rexford ye ko area ho Johnson Kwakwadu area ho ye ko ho with camera boss almost over 24 good years and I'm to abano edema NPP amanyoko no Johnson Kwakwadu abetena konwa no susa se obehu se wura Johnson Kwakwadu aba Ahafo no southwest ne mpotem ho a na bia otwam akwaye woni nana no mti ado anoma so denten na nka odi kro ho no ebe support demonstration woni nana ye head up call nana no na so ye kwa assembly members ne na so nkroto ahodo bebre e wo ho nti enye me nwanwa se we nu ye hunu adwuma ka no kro ye di free kumase ha e call sa nkroto no wo ho no boss enema hadwen nyame adom nkroto ahodo ye wo ho no se bia wo ye hoho kra no de ka na mkwa no so a wanhwe ye a wo ka no wo be mane afa wure mato ka na to atwene a wanhwe ye wo hu kra se bibi wo ho enema nye enkane a ho nsem e ye major issue de ma wo mo e wo Ahafo no southwest ho suku dan hodo no wakase wasi suku dan hodo bo suku dan hodo bia ye koya ye de ye camera no ko si ho no mu a ye twa ye kra de ye papa wo kro ba ko bia ye frɛ ho nyame adom no eno kra no man bi ye so wo pampa so ha sei won na sa tomato paste no wo ye major distributor e wo ha sa market tomato eno aboa wo mo kakra ani wo si sa da no de ama wo mo na Kwakwadu no de wo mo se che se adwuma no wo mo to aba no de ma no se MP no wo nya bibia wo mpose ho eno ne ho abufu sem se yes ntimi no nya mwanwa election ni bedru ho na wa pa bibia koma delegates wo krom ho na papa yo ka se wo ye de ye o TVC ubehu a na bia o delegate na Kwakwadu ama no bibia hye no no asa akoto ama no owi a no asa be gina radio so se ye nye yakwan na nipa na wo to abama no na what to abama no hwe ko ayi baby ti se Jacobu important ho amanse ho no Jacobu haya Jacobu constituency member of parliament no watena so ko be 24 years Jacobu for be free complain o mo kwan every year you see obesa we ne Benito mu su bebrebe atuma wejai Benito election si bedu no ma sa to ama no anano hu de Jonkuma ye ojuso Jonkuma esi contractor no honorable chairman Simon Ebemu adechi ye ko bonwire ne ko he kwan no SOMPA omuguso omu ye adwuma Kwabena East Come ayi astroturfa ebi mu de ye 3 ye 4 no you see you don't vote for member of parliament that only lobbying skills say ofiri ha oyewe ye de no ato aba me puntuo abodi pa bebre so when it comes to it now be complaining what TV so complaining police station executives any electoral area coordinators next election minim say January MPP Asante Mantem mo be call primaries no muma we enkasa nkyere mo say ye MP no ne ti ho no me ba school fees o tiama mi ntimi koto aman what about the generality of the constituents nipa 500 600 no makose ba bi no atuama 300 na mato aman no constituents na ho no are they ready for him aban we baba wanu sira me ko hini ne ba me da se dia koso wo asen no for de yade e sha ase ache ebe koso a ye behunu bebe e na fekura na mo kra no edi animu a esa beba efri se wo bi wo ba bi ne bi opese wo kofo bi a MP a ebi adwuma waye ne nyina no no wabo sika na ade agu ho sika ebi anko betimi de atu nsuo de ma de hyere nya bia nom sika ebi anko no akwa betimi agi ni botom sika wo kape no ma tene against say common fund buy
MP be se mfie ho ahwan ni me common fund mai me akwa na mayese me akwa na mayese e yade ba ko a na omo e de kyerɛkyerɛ yɛn sɛ sabi yɛ ankasa yɛ to aba na de ma omo de ase yɛ nim ne yɛ na yɛ pɛ se yɛ pɛ enti mpampi no yɛ na e fɛre kra sɛ wɔte sɛ bia MP bi gyina baabi na all complaining na nso so wɔno na setram wɔno na busua setram wɔno na yire ne ne ma asetram ne ba wie school no yɛ dwane akɔ piem e wɔ IMF sɛ aban no nhyehyɛ yɛ bi ni adeɛ with IMF no kyerɛ sɛ yɛntimi mfa obi a wɔwie suku adwuma nanso MP no DC yi no ba deɛ ne common fund mayo nanso saa MP ne ba no wanya office bi a ɔyɛ adwuma ne wɔn yɛ wɔto aba no de ma no ɛwɔ certain constituency no na ɔmo te hɔ no mu a ɔmo laki bibi ne nyina no yɛ adeɛ ha adwenti nipa no sɛ wɔtena se din a ase na ɔfote nsɛm na ɔmo ka nipa no tena se din a oni option dan sɛ ɔbɛgye sika no ɛfiri sɛ 300 Ghana cedis no sɛ bi a wokɔ baabi a ɛyɛ obi bosom yɛ akatua empo obi bosom yɛ akatua kra no enu 300 Ghana cedis no enti sɛ MPP aba na NDC aba women 100 women 50 women 200 women 100 ya na wɔka bom na sɛ bi a yɛbɛtim aba no awie kɛkɛ ɔde ne kokromoti kotim na wɔnya 300 Ghana cedis dia ɔbɛgye ɛfiri sɛ wɔno kroa no a wɔwɔ hɔ nom no sɛ wɔgye 300 Ghana cedis ya na wohwɛ a delegate bi a wɔwɔ baabi no wɔno wɔbɛgye sɛn delegate no so no ba wɔn charge wɔn ne wudi ano NDC ba ɔbɛma 70 MPP ba bɛma 65 na afei wɔn wudi ano kɔsa nti yɛka bi ma menka bi no sɛ na akɔyɛ tua ma me so mentua bi wotua na matua bi because yɛ democracy biom democracy means woka mɛka bi sɛ no de akɔyɛ tua na me so mentua because boss sɛ wɔantua ɔmo ntoma all right